Odofo enesoso ayanyankopon epe ema me no ahia e wa Adom TV dwumedi ato ne din kranhye mre so me a me dwumedi ho chia me edi amje so ene ni tekotego emede se do afidi ato a frobi no frobi ne frobi e me wa asem bia me to me hofo ene sa brantie bi etra wiase na no ya brantie a ohwe nwan so wa nwuram no ohwe enwan so wa nwuram no yere ho hwe nwan no so yie oyere ho eye de sefata manwan no ebo ho ban manwan no edoreye na emre semo no sa brantie we no woko eba ne mamu ho na asrafo wona edi mu asua asra adwuma no ekoteteye na opegyare ne ekire osoro eno bisa no se he na me mo abefiri aba no se me mra befiri asafo rade enti oba be ka che mpanin se me ni amwa pa ba wo mu no we na so se be yi asrafo wona ko training enim tuo bone ade akotete we enwura mu na owo onim training bia nso ose me ni amwa dwane akote no no me megina no na akọ we na efe no endaso ne gidie no na owendaso awrade mu enti okogina akọ no eno kasa kira brante ne se wo de nade ne mpia na eba manim me de otwedi ampon na eba wo so we be kasa na adan twedi ampon ne hwan de nti otwedi ampon apare wo ne se wa brabo ne enimu wa brabo na wo bo no nka nokore wa brabo na wo bo no biara wa hono bone adokro wa brabo na be de na twedi ampon betra brabo mu ono o transidi nokore eye pepepe yo adwuma e de efifresa e de hwenwan wa nwira mu di nokore wanka wo nwira mu na wa ponchini biawe o hwenwan no so e ma nwan no doreye enti emre semo no twedi ampon ho nia wa ye no na no nia oyo no be kire ene de abenya na David yo ye no e kire ko akogina na odi nkonim ene de abenya no be kire o kyan de abenya enti wo ye bibi na kai se eye anamuntu a wotu a wo tworo wo da kyen krata wono enti de abenya ne de bia ne abeka ne bia no ye hunu se ne be hye wo nkuran o kyena ana abebu abamu na mpo David okokodi nkonim ema ye bo na baso efa na se wo yo hene obi onam nwura mu a ohwe odofo ene wa brabo ne enimu wa brabo na wo bo no nka nokore wa brabo na wo bo no bo no biara wa hono bone adokro wa brabo ne be de na twedi ampo betra brabo mu ono o transidi nokore eye pepepe yo adwuma e de efifresa e de hwenwan wa nwura mu di nokore wanka wo nwura mu na wa kuma ponchini biawe ohwenwan no so e ma nwan no doreye enti emre semo no twedi ampo ho nia wa ye no na no nia oyo ye no be kire ene de abenya na David yo ye no e kire ko akogina na odi nkonim ene de abenya no be kire o kyan de abenya enti wo ye bibi na kai se eye anamuntu a wotu a wo tworo wo da kyen krata wono enti de abenya ne de bia ne abeka ne bia no ye hunu se ne be hye nkuran o kyena ana abebu abamu na mpo David okokodi nkonim ema ye bo na baso efa na se wo yo hene obi onam nwura mu a ohwe nwan so ebedi o man so ono daso empo emere onam nwura mu ho na obi anim se oyo hene bebi a woti ne no obi anim se oyo mama da wo famu ne no obi anim ente honka ye ne a wonim yo no ye ne kwampa so fa no kure die ni pepepe yo ye ne a wo yo no na se de tie be peja wa fi nwura mu ema oso abayo mama David no da nwura mu no obi nim se akrante bi wa friend David na emre semo no on be gina kwa no edi nkonim esan gidi onyaye ne ndaso onyaye ma no ho gidi ne ndaso epeja o efri bebe awo no ekowanim ye nyina ya be hihye nyoma bi ase na edi yanya ye hwe nifa benkum ye nifa osoro na asase ase ye etebe ye ni mo ye anyufura yeto no krom ha enye ye na nse nsuo tokra de aibasa ye krom ha wo nsuo no to na wo bo bi sobo na wo bisa ho se de na wo yo ya ema nsuo na to na ma nkra ha yiri yene nda so da ache sie ye ne esafata ni mpo ye timi di nwuna egu bebia se di guo na bebia se esi dan ye si no ho ne ye de esafata ye nda so suban bone na se nda so de ma da ache adwinfini ntro na se nda so ma da ache no kure eni pepepe yo ebie kwan ma da ache de ntia na wusu no se me no mienu ye suban bi
aka ye ne ye bi akɔhye baabi ene ye gya no kure ka ene ye nya de safata wo a wo nya de safata me so nya bi ntia nyina ate faako ba ye nyina sin kete edi no kure ma ye ho de safata ma ye ho empo de adwumaden ne pepepe yo de ye nani a wo kyena ebewe ye peyo ye kan ndaso emfiri so na ba ndaso nyina so ene ne ye ka kire ye ho wo hwe obi a wo boni dua wo hwe obi a wo twa na no e ba na sa no wa no kasa e ma nipa ne kasi na ade aye obi no ye be obi bible no say no me nka woni e no me yen na nhira nka woni e nhira nti wo no mo obi a no me ne ba so nti gyae se wo de wa no me nkrofo na wa no etwa nipa no na kansempa de abeka bia ne be ba so wo na firi mu e be yi ama ho minimo hini bi so ne e fra na Hezekiah ene de me do kwa bakwase mu bible mu eno na menim Hezekiah no hene kase na ona ye Israelfo hene na asrafo bia bebu nkam Jerusalem ho so be kum Israelfo sa asrafo ye from Assyria fo na o man nyina yam hihyiwom na Hezekiah e de krata kire Nyankopon so papa yi hwe ne amumuyefo na atwora ba yen omo se ade chiese na yen ye benum ye dwonso na sabe ye de ye ane ade nche ne serafa cheme ye benum ye dwonso na ye de ye ane no bi kase kire wa yam hihyew na Hezekiah dane na ni kire ban no se papa hwe ne amumuyefo no atwora ba yen na sankrofo no so mo ba okon amo de mbrante tena ponko so okwa na etwa wuti na ye no ya to ma mo na mkokora na mrewa ya to mo na emma pemfo ye kuom na etwa yam edi woni ma no atogem ya hyewom sei e na Asiriafo te on tim odin na sani pe na babu nkam Israelfo so nanso so Hezekiah nyendaso se osun nyame bi otiase na o ka kire Nyankopon se nyabotre ade kire se ne meda me subadi no kure ade chiye no na Israelfo anto jan ona anto bo amotuo na Asiriafo jafo no omo empima ha aduwotwe enum wonyina atokojo to obekasa we de atwamu usuba ne na bema Nyankopon abewo usuba ne bema Nyankopon afiri won chen udi no kure usuba de nkwama obi owo do asese na wotimu yi enyoma a woyo no ebe kenya sunsumpa bi ana sunsumboni bi se wo pesika huhu on kan no kure udi ahuhu bra nyoma nsese ye na wonde mo nsam tumi na nam ne mo de odo no kure ni pepepe yo nam a wonya Nyankopon tumi na so frɛ no beje so ma pe ni ma mi nua ba ni nua ba ma enda so ye sunsum e ano kasa na wiase we ye frɛ sunsum mienu ye sunsum boni ene sunsum papa wa no kasa eno ne ye ene Kenya sunsum papa ba wo sa so na wa no kasa e Kenya sunsum boni